some penny pie, any pana penny was Seven penny pa, penny wants them. That's the room, baby, if I will go to shit. The two my baby, let's send my body. Baby, oh, no, you're not one. And I seven penny pa, penny wants I don't know what my cushion. Huh? Miss Mitchell. And you're so transit. None of the Bible say. Or therefore, Unuya Baneme, Messiah, Emma, it will cream. I didn't think a woo ye bibia when a man ran. Now one can would do pay a yenny out. A dear and Benty, and I would quacumo see, and I must say, was say, when you say, wash us so for. A dear Benty, and when the Cocumo master was or yes, wash us of what? One year my any day. When a woman, why you're in your when sitting. A slap for be brave goofy, and to when you'll be off, and I must say, was it quacumo see. Oh, that's the Cocumo is so cast for. I anticipate that man was say, on the Nantia, Miminia Bonibia, I'll be now back as a casacini. A dear Benty, why you're bonny? Bonnie, I didn't know him so once. And the Bibiana met me was soon. No, I didn't. I saw him so soon. Oima, the Bibiana met me was soon. Now send me or him. Minua Bema Sonel. And yet, Oima or Daruma, people say good. You know soon. Where some so? I see. I don't know. I don't know. You never saw. I never saw. I didn't be able to me. I don't know how you I hear some of them besides only Mr. So. And that's so what the more you fast in Nimpo. Miss Omeba, men I'm a war. Or bar, men I'm a war. Men I'm a war, Miss Hoyama Japadi. Etino, somebody a Gokumo Siamano, so then Nante, said to be at the Bonnie Bia to Noah. Semi producer. Nana Numin Makumam, said Bonini. As Robaka Semino, I said. Body be a babisi. A dear Bonina babisi. Maybe I may come in Bonique busy. May cat a Bonnie be busy. Now, Missy dear Betty, and now a slap for baby. Why? Quacumo see qua wooden a man and also a cabomia mania. Me and Nano catcher and me coming fine. That's what I me. Is it coming probably for Fana and a member of Why? A slap on an hour. Why? I may see a slap one or me an hour. Who was there on one on the Messi Quacumo, Simima Quacumo, so I don't know why it is out. I don't know. Usada na atisa. Mezi kwakumosi dem sanechna. Obasisano. Obasisa kwakumosi. Me ma kwakumosi so hwane so da. Me ka kirawo. Ana na do paye ne ma sa. Mezi sano. Wodi ya se ya wo ya be. Mezi sanechna. Yo. Hey. Kwakuria. Me dana no ma se pa se mesia wo ha. Me. Na wonya wo hwan. Pem wachi na bra wanim. Enya wo na hwan. Oh. Na den. Kwakudua. Chesa asem bi e kwawu a, wo so na be kra na ekọ. Na ya me jasa me nua buru wa ni ha. Nka na ye be menam. Me. Me na me ka kire wo. Wo na. Woni ye nua ya maanu. Makọ akwam na mokodi mudwuma. Na ma anhwa so ani mudwuma. Ma akwama ni muten. Na wodi a wogi a wade de ma ye nua ya maanu. Asia ne san. Wo abusuani. Me bisa wo abusuani. Ya busuani o ka ho. Ana wanwene bibisim. Na wo da no so ya busuani panini. Wo fi me. Mame. Ye. Mame. Unim se krom ha. Ye obi a me bu ade me mpese me ni obi a benya asem bia. Me nso asebu me memu me. Asem no so wo pemu nkyire mu a. Bisa wo nua no no nkyire wo mu. Ansa ne ma be koso. Me misa no. Wo ho na asie. Me. Wo ho asi papa. Ei. Ye misa. Me ni me nua bro ye misa ya manu da. Wo na wo se ye bisa wo. Fisa wo na na ko batatuo.
na mo ba no ne ye sikura ye yakura mpo ne sai wo sa je awade ne ma no wo sa je ntoso na asa re ta so se won famra na mo yiri fie na nsam hunu na ye de ne fie ho adai na me ni wonua ko ba bi na sabi okohu oba odo no oba ne so do no aye wo batatuo mu nti ye nsa amre tie me fa busuafo nkoja ware wa bra me wo ho wo wa he wa bra me wo ho kudia he but ne sa pem e bra me wo ho me sa wo ya busuani maji aware na ma no so penche mu bia ko bisa woni abema ai maji amano ena na je nkratu ne fa meji me ka kire wo ne me ne me nua buruwa ye kana nanam tam kese ye se wonnim na se wan tun wan firi ya ma nu ho ye bebu buagu ho me na me ka kire wo me kwakudia me na me ka kire wo me ya jawo gudim de timi ye eya me kwakudia me na me ka kire wo me kama ti ya me huda abu se mu tinti mu akwa mu ha me mu mi no kwa me dem be faso na akwa mu nsi me se wo boa ye kurom ha nua ye me na me nimi nua buru betimi ka nche ni nyina wu me ni na so ni je me so betimi aye me na ya ka kire no me se me ni buru wa pa na si a wo na nka buru wa mini wuti na no so me na wa ka che ne se so from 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 eni ye dia ba wo so ejina wo so kwa eda won san fo na te kurom ha wudi no me san wudi abusia me san won san fo mate fudu na dia me so ya che okura ayo bentia we me cha ba ma Manu no wa hefa. Manu. Here. Bakura na mo kitam. Hey. Wanya hu didi. Wo pri ni. Ne hu adwunu wo didi. He. Wa mu didi. Mo mu so mo. Yes ata. Mini. He. Masaka dey. Mini. He. Wo nti bate. Ha. Me. Ruwa na de na wo tire. Wo nti. Boroma den. We dey nya hwe. Ba nyina ne sasase ne firi ne ko ntulensi to bio. Sa. Asase ben ya. Asase ben. Asase a wo ko ya dɔno a wo ba ya sesei emu na wo kuri mɔde etu menkani ahodoɔ etu banche ahodoɔ no etu na esi so bio. Na asase na nyamia na me dɔso ansa na me kɔ.
Nchidian. Entidian. Na ya bodom. Nka ba enka da ho. Dabi bodom me bo enti no mu ankasa mu nua bema. Na se mpo mo dom asase so ana mo abo ho ban amame a. Me tumi na nsi so sade enti. Ya ma be se ya no ma. Ye ma be se ya no ma. Ya nkwa yira fuom ni ye no ho ma wa ho. Na dia asem na mo ke na mo ma be se akra mo pre japade. E dia asem na mo ka kire me. Dabi enti se me ntumi na nsi ho. Ehe na me medidi. Kotobi. Kotobi he na wonko. Papa sifie adofuo eye japade no. Adenti na nkonfa mema. Ya de mama. Wan tabi mfama na nka wo so ko fa eme yi ba ye. Wa tabi di amawa no meboa. Ya ma ya japade a. Na me bo mo ma kra no mo ni brade chese mo pre japade meboa. Ya dwuma no. Mo pre japade. Tu ehun asi ho. Se ye be na me hwe nkrofo ma no. Enti mo hunu me mbobo. Wo hwe nkrofo ma. Woni mo mo wa. Ya bo pa. Wabusuafo na wo mo. Ye kura na wo se nka wo hwe ye. Na ye no ye woni mo mo wa. So mo yansa na mo he. Me bisa wo. Wo firi. Wo fira kwam. So ya kwaman. E ka kira wo. Ukura mo ni akwam. Ade na mo ye no mo. So ya kwaman. Enti mo mfere. Ya fare wa. Fare de Ya fare se pa beja ya gapadia. Na se wo ba ye. Wo kanta so wo jiafa. Asa agibidi ama oba kunani. Wa kumu wo kunu. Wo ja ya gapadia ya mo mienu no de ma mo. Ya. Tese me de menya ba. Na wo ya oba. Menya ba. Wo ya be ma. Wo ba nya me ne gapadia. Enye be ma. Won fa ma ne fa kwa mo obi ba meboa. Sa mere mpa ye hu bi ko na matopo ni. Ye yi kakra be ka wo. Ye hia. Kachi ma kafra. Kachi ma kafra. Na como si? Ana, você vai aí daí. Ana we. Wado ma ma ni se wa poli. Kachi ma kafra wate. Kafra na nya agro. Na você na we say asam na o catch some pesa o sisu bio E je yenam no opoli ye na o hwe wona o timi tia na no so na ba bi opoli ye no o hwe hunu say aboba bi da ho tebeja na bo bia na ho oni na mo aya hwe wate na nanu ma dawro ma ana me sana yare aburo wona nanum Watch it. Kafra da cha kafra. Aya maybe. Owi. So ho na me fa. Kafra boko down ho boko como si Tina no ho manen tina se kakla Let's run it. Man and Tom. What? How about Tom? Neighbor. What's in ana? Ye hia kakra wa. Wo ba ya me abesia ya. Ya nkasa ye no ye dene. Ya noi. Prehwe ye ne yama. Ukra de wo kra ye dabi de wo kra ye masi kra de wo sa de wo se ye wo nyoma no me pese megu anim ase wo me yiri anim what bo mani mase na nya bia wo ko ya abaaye no yesi makama num asem kuremu watena bo so ana mi si afo kuremu ana wo bodwaman eno kura mpore mfa mo nenye etan etu na nsi asase ni so bio so wo so abema tu na si so me na de metu asi ho me se metu asi ho ya tu yiribi no antia ya tu yiraba akwada so apade kokwahwa ya tidam na mo ha de sira no nka ntro mo asonte wate wo hweye me ka kire wo na wo se se wanya kunu wo ba wade na kwa hwa turuba wo ba wade na wasan fa wonua na oyere wachi na na ba ye wo ho mu nya duane ni wo na ba ya fuo da ho na wo de mo nsa na de wo do say ko wona ni firi me so wonni we mumia no munni munni abusuya mo nya ho adi na chi se mo ba wade ye wo hwe manim
Abaye na mode mo nsa banku ni ni fe di menkani apasie ko bi daso enwo ada guso meboa wonim se tibiri wate ha me ka kire wo se wonim na wa ma nso me de kama anko beje mu firi baaye makwa mu ho no wa anko ho na nansa to kure mu se bibia ye no amabisa wo bibia no amabisa mu ye wa nkunu amaka se bodom akumo oyire Shayi and what has more kind? What can't you say? Woman and answer one can't who one can't who also make us know about how one can't so a young body. Whoa, boha. Who could one man know I am see a paper. Who bow a better I am see a tree so. Would your man the more dance and wine? Oh, yeah, me carry. Ah, what drum? Na nso eh ada nchene mu dua na mama asa nchene wo mu bodram ama yempa danko fasiwa mini fasiwa basemi yanko ya kwa basem nyame bo a basende ya wo hemani wonni sibire Kemani ya ho ya nwanwa ho ha mukuro mo ha de sai mukuro mo de sai akwam anso de sai Ten what are you eating? Jibi say obia ho ye Kedi kai me damu nyina ase Setana pa Sese mu na mutwamani a ohu se yanya setana papa ana me boa ade ba ko na mesrem ekuya ya ba mu brifufu me pese meti brifu ni bi ba ko pe kra ho asembo ne efise ya hoho yenimi ano ye nti ye kono ye kuta ye kura kwanya na hima fa konti hine so ama kwakudua be kire ya asase ya ne yetimi abosese ba ko mienu no kire se kuronu wo ye ho adwepa kire se kuronu ne ye betena Utu wani asase ya ntam Dona didi Akasu bapa Adi ehiana Boni die Omani pae Efrise enye nipa nyina ene benya ni sei Nana himawe Already know when you Ni charge no acha missing pa boy. Man. Be ko afuo ma enne enne wan ka kire se me ka kire se me ni mu be hia. Yam. Nana hima. Ma wo gana yiro. Wo bana. Asese yakoda konti hinase. Na ubenya ho amayako mambo nkora mana pumba haya nana ima unga yire kama yile unya ho a ahema ba abi obaba no ami woden ka kire no omra enkoda kontina mate asatana na ewo kurom ha no se mani je ho Pa. Oui, anche se sei di e due gusto. Manca crampani io ti c'ha crampani con aha, Pepe. Siamo Pepe. Bra.
Jehaya ya kasa wuru ya. Hwe me ka kire o hwe yie. Wo ba wade. Wo be suja na sa wo be hwe nkwan. Me pa chaw pa. Me fale wo enfo no meto yabusu asemu. Na raso ware wawade. What? Anya sa. Sakwada wo so pe ade kokwa hwa. Ye te da mana mahahane. Ade kire no. Ye de akire no. What did I make a Na me mabusu asembe na mbe. One of them, yabusu asemu. Free so you make sure this one what? Ma me dia ban. Ah, say we don't say be wo mini anani. Me won ani ana hede, huna na asapai. Me de won ani huna na asapai. Ha? Ye be before. Ha, before. Wuni baye. Wuni baye. Ah, wuni baye. Ah, wuni baye. Before. Wuni baye. Ah, sa, ya ba ni apo. Ya ko. Ya ko ba ko. Ya ko ba ko. Se wa jai. Wo fi mu ya na ba. Wo ba ko. Ya ko. Wo ba ko. Se wa jai. Wo ba ko. Ya ko. Mo na so wa dwane. Wa dwane ka ba hu. Sa se wuru ya no. Nana poku e. Bema poku. Hey, Nahima. What is the name? That's a man. I'm on cousin. Kokumosi. Nahima. Dia asem. Nahima, what are you? Many Dutchman man. And Opuli, ya. Utimi ntia na nsu biom. Ana me de na ba na poko se oja onhwe no. Kokumosi. Nahima. Kokumosi. Nahima. Dachi yima poli na wapra. Wona eso den ba. Nahima na utimi ntia na so na me ye hwenye yi. Tina me de ne ba. Wona me fie. Bibi so asem. Nahima we de wada wo ma. Nana poko. Nana. Na me be ye pre na kato me nkrampo e. Ah, Ba hima wada wo ma. Osira ni a wona hwe dachi hima asodi. Etimi se wada wo ma wo ampa no aso man so amfa na me no me sane yare. we hwe so papa be no hwe mba ne so. Josephine ho. Josephine. Mama. Josephine ho. Mami. Sorry wa ha. Mami. Kwakumosi. Wo jejeme. Kwakumosi wo jejeme. Enya me mfum so. Wo jejeme. Wate? Bisi fiako onte. Fiako. Kabeseko. Fiako. Akumosi. Hey! Kwa Kwakumosi bisi fiako. Fiako onte. Fiako yo da so jira ho. Mami, nyanu no ye. Hey, that's it, man. Hey, it's nasty. Hey, shut up, maybe you brother. Nana wada wo ma. Anche kura na ye buro bi ne wom. Nana no mada wo ma yi. Enti be don hwere ba akode. Nana, pacho, na ho beto no. Ujidi. Ejide. Na poko. Nana. Mesrew. Oni me se akwale we ma de ba akope. Me pacho hwe ni ye ma me. Nana da mama te. Osra ni no. Me hia no me ba ne ho biom. Nana mate. Tina me de ma fra na tra ho. Mesre kwan. Seriously. Niko. Why? Yes. Oho beto wate. Afra. Ese Kwakumosi ya kran kasa na edi bibia akobo me ben. Ah, won kan okre. Nana no mun kan ho. On kan so. Bidi adwuma bi hya wonsa. Eye daache hema. Me ba sewa eni Kwakumosi. Omu di agudie bia. Menti ase. Eti adwuma wen me de hya wonsa. Ekwan bia wo be fa so a wo betete wom. Na wo hu sa agudie na omu di no. Eya agudie hu anase esuma sigwa ebi. Nyede. Obo we nyede. Mosi moni adwuma. Kwaku. Ina woti he mianka agudishe. Chienu. Asampeni pa.
onipa na pa ne wasem wiase mu asem mpenipa onipa na pa ne wasem dwe wuta mpanyina usa woni memu adase kumu bebrebe de asem ba dabi asem wanse da no di wadanse ye hweye le oponi nko da ramon sansan mesumanu awiakete wiase mu asem mpenipa onipa na pa ne wasem Asam pani pani pana pani wasam we asam pani pani pana pani wasam yeah asam pani pani pana pani wasam we asam pani pani pana pani wasam yeah dio be gwo no ya no ana obetwa asam wante da odi wan dance yeah enko ho ati wan me fiba that's krumo bebrebe efa hun ko sishi Kon sa bebrebe asame ba dabi o fi fufrani a